ya rehosem papa ye wo Ghana hese ya bla bi wo Berekum hese bia dan o mo frɛ na alasa Berekum he kwan na enye bia alasa ne tunete na o fele kwan no so na de abro so alasa adwuma na o ye na abro so me ba ya alasa hyegata mama ne a o se kwan no nro nso to na atwa fa kwan no so nti wa ba be hye o ti gata ne se de be ya nso to anso no betimi afa mako ti me pese bi bisa Ghana fo mpanfo se ya alasa adwuma ana ye Ghana fo adwuma Ghana for ya bla ohia moa pa lasa de onim Berekum bia nim bla ya dwuma obo photos bia wo kwan so bia lasa na fele kwan nyina so ese mu mehwe gata pa ya bla hye ma o te se de ebe ya nsoto ebetimi afa gata no enye ya bla ya se de so na mama mu a enkoyi ntino alasa to asiri ho a o ya se adwuma no bi twama adroba fo twama 1 cedi 2 cedi 50 pesos na omo de ama alasa nti Berekum sina se kwan so na yewe ti alasa hia moa pa mo hwe gata no so na